So aji akasa kese mame nyame adom mentuni o nyame adom o mo so adom ya ne kraye aji a wo frikro be so acha me frika nya sabrem jo asemba na do na manopai asama de me nam se ya branti a friend ni fuse ni woni ne bra yeto asase bi wo mo wo esi ehodi edua tia kase side ho yeto be 7 years ni afiti ase de information kakra afa de sa education people no mo de maye no o meka o mo ma mo de paper education people okay no meka se eno no enye adwuma biom na wo hene foforo abanti je so mo sesa no ti ebe ye adwuma a o mo mpene o mo se je se sesa no ti o mo charge ye ska o mo de be sesa ene ye de ma wo mo ye kwaye adwuma ye se yenye adwuma wa asase no so kratan so a mo se je se agina so ye adwuma wo so eno so se kamaje ye kwaye adwuma so a echina ye de krata abema mo echina chi na wotwe bosome santi yanti ase minimo de omo pa kire tina me de masamba ha de ye ya krata no yensanka yentimi nye adwuma wo so se krata no ntina ma me de omo bai e pese ye adwuma asase no asem yamba so asambia mbaso se ukwaye adwuma a mo se fa krata abra kakra minimni se asase de se bieburu eba se na ohene bi kwa akura ana akonwa ne to ne yesi ohene fofora ohene ne ba wo de krata akwakire no na wo tese ohene fofora ba no wo wakwa animu de akwakire ohene no omo na di enimu ye bibia agia me pacho so ohwie ye o ma wo krata wa ma krata David the krata allocation paper kura wa ma obida no no omo de amaye omo sa agi say omo be maye krata foforo. Okay. Masa me mo akwa ba. Na what is say? We for say? Ba je flem Fuseni something kram. Fuseni dey. Fuseni drusu. Wo free kro ba so? Free ankasa jotia memi. E ho na wo free na wo te wo. Wo ma me free kro ba so? Ma me free memi. E na papa nso free. Ba free amwase. Jo. Mate, kracha asase a wo de ma no no na ye hwan dia. Me pa twa asase na ye me ma me dia. Ede na ma me nya asase no. Me ma me ebusoni wo adwuretia memi ho. Busuani fo. Na se obi a wo free adwuretia bia wo abusuan wo dem. Ye asenefo. Enti mo ye din a wo ho. Ye me fa se ye kan konya no ho bi. Okay. Jo, ti asase no ho na da ne ma wo ma me. Me pa chew ye wo fam ne do, ne wo fam. Ye se kan akopem ha. Me bia o se kan akopem bia ho no ye wo dia. Bon se ma ho. Wo se kan akopem ho. To aso na me pa chew ma asem titinyo ya yense. Se bia asem de ye na de ma na nye kro no de. Na nsem ho no sa anyenfo de bibia ba. Omo ba se bibia omo pen fenchem. Sa asem ye tuntun bi. Sisi kwa mimi kwa sekretu ntobi na ne bayi efia kontum bai tobo ne bayi efia kontum tobo unim fia ha wote me pa che menhia ha ye he menhia yimfi na otunton sase na meba otunton sase me pa che sisi si akura mutun bi o de ka sei anaja nana ne ba ni eba ne bayi ba na nsa meba enenye fiala nyame ya adoma wachina minyanka medi dwanam enkwan na dwane mepe na basa ya ho se na wo ka ba idi ti me twa wa dwane si so na me ken ne ho bon twen wo ya bon aba o de mo fa chime aja me ya wo ka kamera mo fa chime wo ya abofra ka to wa zase mate enti me so me twa wa dwane si se wa bon nya nie no ogu ho se wo na wo bon ba you ni hu tu hwe de no na ba sa asa de yete ha na papu bi atwa mu no ba pen de me ba chime to aso ai etimana ejo oton sase o ye na ja ye ka chense ya ye no o pesi kama ye ye kwa ye o hin de enfa mana asase no to ma ne sei me pa che to mana che 8000 papa yi aye me papa yi ko na be to ye nye ma manya o to tu ba ko papa yi ho ma mi ku na o to tu ba ko no mo se awi ana aka ba ko so mato flolo mu kama ene ye se ye pesi na mami wo ba na onini kuna mba na mumom na monini kuna ba papa nde won ye e be to ne ye ho ete ne ba no won be to ne ye ho ana ja
yɛn ne kan na yɛ sɛ wɔn fa 100 mmra ne yɛn kɔ yɛ kratane de ɛma no 100 say 100 million yo sɛ yɛ asundwe de yɛbɛba na already na sɛ yɛdi ka edi bia kɔma nkrɔfo a yɛdi ka bia kɔma sofia na wonya yɛ ho ayi wonya nyɛ ho wonya yɛ ho krataa na hwan na yɛ nkrataa wɔ hɔ mepatwa yɛ nana baafo wɔne hwan ayɛ nkase dikuru nana baafo na ɛdɛn na wode kɔma surveyor na ɔno na ɛkɔyɛ ho no sofia na ebibia mepatwa bi ni na hwan na asan fa nkrataa no nyina fa no nyina ma me no sofia na ebibia obi bi ekura mistake ba ma yɛ de kɔma ni sofia na ebibia etu wona bibia yɛ de esi ni so wona bibia esi ni so ansa na akɔ nana baafo hɔ enti we yɛ na kache ma me sɛ onya abotre na ka sɛ anyenfo kata de na yɛ abotre enti ofrɛ ne sɛ onya abotre na yɛn saka yɛbɛto side afrɛ no ɛne sɛ yɛn hu de yɛ a wɔde ɛbɛdan Opemsuo ha enti wɔde 100 million ama mo wɔde ma mo brɛbɛn me pa wɔde ma almost bɛyɛ fast bɛyɛ 2 months ni haja wɔde sika no na di sɛ ɛbro ɛdi sɛ 5 months kraba any 5 months wɔde ma no bɛsome bɛn 7 years wɔde sika no ma no bɛsome bɛn December September ne ya menni ni tio December September no ya no emu ni ɛwɔ ho kasa kan o kasɛm na menkyerɛ mu ma wo busumi numa ba krachi ada na ba mi ne sanka ne krata ɔkɔ asase so aso a yɛba de asase wɔn kɔ so ma me pa cho de omu ni sɛ ɛnano na wo boy mane so oban de ayo so aba enti yɛ kɔ yɛ adwese ke ne Sofia ne ɔhinya bɛka sɛ ɛne saa de ɔma mkwa mo nya adwuma kofɛ krata na yɛ de ɛbɛba na krata na wa hifa kuro ba so da krata ne wa yɛ meduru yɛ krachi efiri na aba ɛna ma me kyɛw sɛ krata no kasa helama mesi kaba asɛm krata na efiri kuro ba so na ɛba krata na fe na ɔmo yɛ krata no ɛsɛ mo na ɛyɛ wo sɛ 2 months ti 2 months ko ampa dia krata ne yɛ busu mienu na ɛyɛ ɛwɔn de saa wara ma saa na wɔyɛ no ba ku ka sɛ yɛ diba yi kwasa ne yɛ saka krata no ebi ani wo gwa fe ne yɛ saka krata no wo hwɛ de tabu mu ɛna yɛ ka kyɛ ma me sɛ onya abotre na sɛ be yɛ nya krɔfo papa yi wonim ɛyɛ de ayɛ sɛ ka nti yɛ ne mo fa bɛkasa amana baba yɛ adwuma kofɛ krata na bɛba yɛ de ade ɛbɛma no ana yɛ hu de yɛ a ɔde aba ha na yɛ sɛ ba ne bi ya no na de ntina mo mfa ne nkɔ ɔhene ne wɔ oh yɛ tin dinako so wɔn ka bi akyɛ de hu yɛ sɛ ɔde awure fia ha because yɛ boni bi anim ebi na de bɛkyerɛ wi nti yɛ de tia sɛ sabɛka ne krata da bɛ me pa cho sɛ ne sabɛka ne krata da bɛ oh krata ne de na ko pa da ma o de ayi o da ba de enu bɛ tu wi so na sabɛka ama ha de anka afeda oh da bi sɛ wɔn frɛ o frɛ ya ko hu de yɛ ko bia na so wɔde ma wo akyɛ ana ma o sa de no ɛyɛ ma wo ton sa sere so kura de bia me ka mu due bu mo ma me nkasa me pacho ɛyɛ Sofia ne na what is wo hina ba me pacho wo to asase ni mfie nsu ni asɛm yɛ sini ha sa mfie nsu no ho hene bɛ ne wo ho na ɛsɛ na hɔ no kɔyɛ wɔntwe na ayɛ busuafo ne nte wɔn ho ase sa bre ni nyina na ɔhene ni kuro nim na ɔhene wɔ na ase na asase sɛ na yɛ ka sɛ ne kyɛ no na ayɛ sɛ mentemi ho ase kakra dɛ asase me yɛ kyɛ ne yɛde mo de ma mo ana na ɔmo kyɛ no enum ne sɛ na ɔmo kyɛ mu enum abusua 1 ɔhene de 4 ana abusua ne yɛ sɛ ɔmo mpene saa asisi no hwɛ nti mo yɛ hwan ɛna na akɔyɛ wɔn twɔntwi a nti ekosi sɛ yɛ kɔ anyi yi ma wada wɔn anyi yi ti mo afa ne nyina wɔhene no sɛ ɔfa 4 na yɛ abusua ne afa 1 nti ama ebi kura deɛ ɔmo so ɔmo nti mo fa sɛ yɛ de nyae no yɛ nya mefa de nya 80 plot na sɛ mu baako na mo nyaayɛ no gabi yɛ chefa ne nya 80 no na sɛ yɛ mo chefa no na ne nyina ayɛ sɛ na ɛyɛ 2something plot nye mo nya 80 plus nti mo chefa ne baako no ɛhɔ na mpɛ sɛ mete sɛ yɛakyɛ na mo nya bi di a asɛm bi yɛ ne very good na woni si yɛ kyɛ asase na wonya bi koraa na wodane ma obi a ɛwɔ sɛ ɔde nipa no kɔ ɔhene no hɔ ma ɔhene na yɛ nkrata ma no yɛ ne wala mama mentwa no ayi wayi nanabafo yi Sofia bi ato hɔ the whole ankase adwo temple bi mami adwo mami wayi Sofia bi ato hɔ a ankase ka ho wɔ ha di hɔ nyina me fɛ ankase di kura bi sama ana wɔ ha di hɔ nyina me fɛ no wo ya na ɔde wo yi da akoma no wo de koma na ansa na Sofia no akɔmfɛn de aba ha de wo no nti Sofia no ko na yɛ wi ma we wo so to 7 and the 2 way mistake bi ba mu or numbers no ne yɛ de ko na ba fo na ko yɛ ɛna wa asase yɛ sɛ e pa so ba bi yɛ 500
na ba bi esi sende edidi so enti ma me na asase obi anko ho wasi da no kra wie wato da no kra na du sei enti wada roma ade enti na asase a asem ne hu okonwa yesi e ma ne nya adwuma wonko hu hajia di ohun say iron ross ye to 3 years ni o ma mutim alaji me pa cho bra wenim nana man na 3 years ni mo for ni na mo for no say first camera no ye kata ne de e ma ana mo se gese ye sa de sika na aba enso adwuma no me ana mo se won twonju be no won twonju won se kada nge bugu ye mu da ni sikwa gu bubu yetimi bubi go mo te langa de fo nyina wa mo uzi uye go mo langas wa he langa de wo sa ne so ha malangas aye mami oh chire me wa langas ande eja wo hin ne do mo aba ho Egreti ahine de langas ego memi wo ye sure mpacho wala urma it's o ye no one for right to a o mo buda na to agu baba me bo yesu esuro se e be ba ya idanso bi ti krata nu kuta ya aye wasi ye adwuma alaji akwaba na what is say na mami udi eno no wo yire panyini enketwa ne ye say kitwa ni o wan wari bi anka ne hoda ana wa wari bi na wajai kafra ni ese o so fa ba akoka ho why ma ne mprensa na say islam de wo ba ntimi nka so wo mpre wodim say ya mamre eja kwotmese wodim say ya mamre ti o so ti ase hajia eti say ara na mo pesa alaji be wari bi aka ho ekwan da ho alaji wati ase ati ti se so ba wari me ware o ba wari aji aye be so be ko fie na ba ko ye ekwan da ho sa enan ko akora ene se nka wa ba ko ye oba de ho ade aba o se ho so de oba de so ntimi ye oba ho ade ama okunu oh na sa wa wudo wukuru nti wa na ade ne ba fie enkomo ne dada njino ozo oba wari alaji asase no mutimi koso anokure sase no ye gyo mo honum na sansan kiten wo na alaji kasa kese mame na sansan kiten wo honum omone ahene nke enti muntimi nkoso nya adwuma obe akire na ye ya na musi ebetima ye gimane karata no omu biye karata na mu da maye na alaji mutimi ye adwuma wa asase ne so ye frole sesi a wokoso ombe mama ye adwuma omu se ebetima akoye gima ha mo se omu se ye da ba na moko ya mama nya adwuma so se mention na wa ankoi haji abrebe na moko ya mama anya adwuma yako Messi no ko mo so mo mane ye adwuma just sika na anti se eno achi ansa na etue sika na eno nso so kra ha mo na so mo mane nya adwuma boys so ohene no ye num no memete wo enti ayi fuseni na so ma mo nya adwuma o se ye se me ne ya se krata e wasa ye ditumi agina so ye adwuma na krata na eni ho eno na se ehia me ye nya krata na ye no asase se manso ho no o de pa na krata asase no so e 1.5 what's dana wiyo what ne plot no ne kase ye o so abrosan da ke se ba me se plot me kan da ye 80 ba 90 na ye 1.5 half bi o ha ya tua ka ho half ga dey say o se ka so ma jumu sika half no enka ho no ma jumu sika ye de na enka ho haji atobo enka ho half no full one ye ho kata no half no isi ewia eno ni se obi je half na nsa na ye sa kata no sese na just obi di na ye na edi ka ji ye de ye mfa me se mun kwa mo je a enye yo ise half ise wo di half ba no di half ni ya ye ne ke abo aha sa na ye no aha ni tio so ma na bre mo ba bua me alaji mpacho ma so de di be twa half plot no ye hu krata ye tobo opre o ye hu krata ye na me bi sawo me say half plot ni se sia won tibi nya krata ama no
ni nyina na me ka sɛ wadawro ma ɔpɛni sɛbi ebidu sɛbi ɛsɔn dua bi bu a ɛkɔtɔ nkwanse a ɛbɔ bi so na akɔda bi kwanse wɔhene kura sɛbi ebu sɛbi ɛsɔn wɔ so wɔ na busua mu anaasɛ wɔde te na busua asase a wɔde ama no no saa wɔhene no ana wɔ so wɔpɛ no na nka ba saa no asa me maami wɔ so no na didie bi na wɔyi ama maami wɔde ne kɔ wɔhene kura sɛ ma ba me say half plot no ontimi nya krata ama no ana krata ama no yeye na nso so kɔ wɔhene ne hɔ wɔyɛ ama no ɛno na mepɛ hu sachi muji tum sa maame no watwia half ne nso ka half no na me watwia no tia ka wo da ho ye de amfani krata ama o de me ye da me ɛno ne kyerɛ ya hagea ye bɛkɔ ɛhɔ hene hɔ na etwatia and go man blue plum please who pray no do that one wo be yan kadada wo nyɛ ma ga nyɛ nga asɛm na beduru ha wo be yan wo se ro de wo be yan ke meduru ayi wa mi wo de de me hine ne anka asɛ hine nyina ye be wo bi kwa sɔre no me kasa me hine ne saa you know anka na anka asɛ hine no ya pɛ wo wo de yi de ne yam kan wa kwa ba rachi akwa ba Una our studio ma yem kan. Ye fa say. Bravo ni na kasa. Say dey wa no dey wa kire won kasa kasa. Flam Ismaila. Dey na wo kan fa ho. Ma dey make kan fa kakra ne say. Anye se enkrata ne nana no ma ye nye. Ye. Na enkrata no wadalo ma wo de ko busa na ye de kwa aye step by steps. On se obi die ni wo de hwe date na. Ye bedi nye ye mesi ye mu kura. What about say bia sika na muna man ko twia ka ntam so ne ya nye. Ma anya ye twia. Twia ye sika won twia no twia ne ntam dia. Pato date we on date. It's when you forget about the date. E bi kwa enya hana ayi de say. Kashmir be tira ka say ye backdate ni. No say date ni dey forget about it. E bet ma ba so ma backdate ni. Sanete. Strong man nya say bia omo nya ma enti omo ye ma ye. Ya ye gusu aye ye ho klata obi ntimi fa ni sika nye de endi se bia wo se ye klata ma me na se be se ma first kana dey na se me say ye be ko hene ne wo me patcho say na mukotwa ya ye klata no klata no ye tua mo je 7000 tua ye de klata 7000 na 3000 ne we patcho 3000 ani de mama wo kwa sovia be baba be ibi e na se be ade no so me ni aketo we ne de ma no ye na ye mu bia ni ho enti wo be ye de wa ha enti ye de ma no me say enti wo wia na de ma no tobo wo wia na de ma no enti wo be ye de wa ha ye di am de ba ni se wo de ma no na ye yesu ni mpanyifu aye wo fie enti ye ba ye cheche mu kire bla ye bla no to asase se ja wo de ma wo kla na e bo no enye sa na e ton bo ni wo ho nanso so eja enya aba ni sa ye de 7 years ago emmo abo na anya aba ni enfiansu ni o mama pa entu ntimi na fa enfiansu na enfiansu no de size card nso ye adwuma ka ne ye wanya na yesu enya apotre no se ja won fa we ni meso so na fa bi nya enti enfiansu ni sika na ususu se so na muji bi kra ho ma ande sa na ye no oji aba enti na mesi e bank rata sema ko ahintie ko yini wan kra twati atwa onu wo ji sika odi akotiti be be keka ne saka bia na odi akoshe Senatie. Edi ya de aba na na ba afo ho ne ya be ka ache no na wo no waje na wo ye ya de edi maye won na ye krata nyina ma se bon se ni din wo so ne bibia ye din ni de papa nti ya de ba kire no no ara ka so no na ye me say e din ni de wo de wo hini bi din shakrata so e kire so no na ye ye huna obi kwa ti mitim ma wo hini bi nanka na no ye court ase na enkuro na ewo nim bi no ebra date bi a na ewo krata box na to ahite hine kwa na kire ye 2016 o so sa bra ne kwa mi se na akodwa na to enso ya krata ma obi sa bra no ya o hine nsetimi so eti ni din su siwa ewo mai sande ne stamp esizo eti a bank rata asemo say ya na mususu nya smart say what they say nipa ni say ye hu atra me na be so fojere nko ye hu atra fojere nko mo ni krata yo mo ni utwa ye ni mra ye ba ye beto so say no ma mira afishia pa mira sre na afishia pa Mira ma feel. What do any bebo hate when you are no? Mira, me just what I live with Bremy.
And black and white. Black and white. Me want to allow black and white. Me to black and For white. saying you me amomra mani. Momra, muni mnanai. Monana. Momra dia muka ya mama nana ba munka no nani. Nana. Mami. So ina for saying you tinase. Nana abusia mami de na sembe to yanim se be mfie nwotwini. Fuseni ne na busue na monso ma wonya asase bia nanka ode bo ne sese na nkrata sem no wada me bru aye bibie wo ho na obo di na nso si krobe muka se krobe ma mo ka mo se hi aha me nana me wo fa me nua ba ma nana de ayi me fa kunu ka ho ni nyina me wo fa me nua me ba me nana me hene me bibia nti sabi me wura sam na mo ka dia me wura die se wonti ane na chi nko ade na kwa na am so na wonti adwumadi nka wa kasa kwa beba na na mfa program ndi agro kra Me di me radio betu anim ho a me wo efi me na me betena anim ho obi aba ho me ba ya na nka se di krofre nka se di ni oti ti na wada wo ma asase no mo se nkrata no wa yi surveyor bi okrom ha o hwa won krata asem so ma na no kre wo enya me na mayi no on se me yedi kro me yedi kro me da me wura bi ya me wura ne Bafodom na se mo enti ono Sovia no oye Bafodom na se hene Sovia omo munim tinya wo Sovia me Sovia very good me dia kro dia ma me no se me koso a kira me bo Sovia na ma ne ansa na Sovia na akọ nti nkrata asam de agi som de si Sovia ne so eti sa Sovia no na ebeye wo site plan ba allocation nye Sovia enya Sovia allocation ni de Bafodom na se hene na ya allocation na so wasen bi na so masan tia pacho matias here enti allocation site plan wo ya na allocation wo ya mama me no site plan na de oni wo site plan na wo de aba na ho na beje allocation ha na de beba Sovia no de ma de blend na ma na allocation sa ma ya na wa fle wo de ba na wa fle wo bi wo de ne de so bu no so de na ewu mu show no enti asam no sa so ne ye be wi mu show wo de ba ya na bio yesiga ayifo pa ye from say langas ukuro mu ho nana yesi yesusu wa chen mi abredu fi Fuseni mu kasa Fuseni na kan ye yesi langas Fuseni kasa enam se na nanti bi nyesa onka nye no Fuseni kan langas na ba ka kiren na wada ruma wo ka A+ no ha mo na ka hey mami je wo na ka Mena mi chimchem ofa. Debi, me say why na ka kasante kasa ni ye. Mena meka. Ma mi chimchem ye ma. Ma ya na. Debi enye me mpanchire mu. Na na me pese wo quote bi o kan. Wo say langas ko mo won sam bi enye nketingin. And am so ohne no say pay. And am say Poche, wo na wo ye makan. Wo ko ya na so ko anu tum. Wo say langas ana na dia gu kromo na nanie enti kan me chese na ka sa wo kire se jo mpacho bo me ka fa de back mami simple me first no mo ya na on your first wo si krom holanga se nya asem keto na wo mpese obe kampo oh jo bo mami me nana preocupe enu ya ka chese na chese me isa bi obidi ade mu design man kwa enye mu kwa enye munyai maba wa wu nana kasagu wa wu nu maba abeka che nana wu nu wa ba mabeka che mi se nana ya nana preocupe no ye ntimi no nye na no wo kan wo ma no fre wo ma ko me eye no kre nana say nsem we ye hu a nsa ende ka ho anan wo ma ko me na ene na nsa kra mi ko mi hu eyi mi nana mi twamu because you obeka mani mu obeka no wo break ya no asesa no so enye munim pefe se bi assassin ya che ye de mu dia mamo enti se mami atobia ye nim mami
so maame no won wato no wo ho momo dia ye ama mo no ultimi nsan wo dia ho enkoto ne obi dia emfa ma no enti se wo wato wo dia wato bi wo ho a wo sa wo dia wo de ne komo dia mu wo fresh ovia na sovia e de ne ba mu dia mu ni yeyi e de ma no enye se ba bia na wo de na ko se kokoye adwuma wa ha ana me krata nye sansense wo ho aha ana wo susu woni mpefe se odi ne ba krata ye ma no nye se ye nye krata ma no me patro metima busa ne o maame no me vre kwan da hodotro maame aje zo karbi me patro hwe ye ma wo kwan ye nkasa o fusani di ontra o ni hubo nwai sore betrase na mo ontra se na bisa no hubo nwai panana o gbore sei we are not the new abon okay fusani mu na tone asase ma acha o da fu ani hwe o ma ye paper ma Arication na can say ayi what do you need wo ma side plan ko e ba be stop because it was say wo ye side plan no a ono no Sofia no sabi ono ene be ye side plan ye ono ni sika na I sabi ba for domasi hini so ya allocation paper eno eye is allocation paper fee no ko ba for domasi hini o ma jini nyina na wo mu ba for domasi hini ye wi a na me dikro na me so aba me ho me so me san a me je 2000 o ma jini nyina so ho enti enuru ye ho ene enuru ye ho so a wo ntimi nya adwuma because wo ye adwuma bu kwa ko busa nse na krata we so ho enti mo no wo se wo ji ni sika no wa je ne 10,000 na Fuseni baba na wo ba krata na ma fa no to obi bia dia ye fa cancel first one am me na alai twa blog na o ko stop we na no kura say wo mami ya ye layout me be dia 1999 and am ye layout me ye layout ya approve no mampontin that time no mo nchemu kwa brace out ni ya keka ho ni nyina ye wo under mampontin and no mo approve in 2002 only layout mutimi di obi ko no akọ twasa asia ma ne bedu eho no awo ka bedu bedu asia ye kwan eho eye kwan mu a me kura me nim se ho ena ma me wo me pe no me hu no so ho ajire eho ko ongu me no wango akọhwe eho ye kwan mu baby kwan mu nana enwa na bam abe me ba no me nana no me wo fase no me bibia no me ma wo mu nchiro da abra so ho chiro wa me na wo se me betwitwa ji wo so nana obi wo ho na ho chire na wada be buruma na ho chire na abete wo se yanga saudi gu kro mu no wo ya mo wanya amane wada me buru me si enti wo no wo chire na ada na go twitwa ji no si ekoba nya na me anu ma betima nana eto de bia no wayi wani kakra because kase kwa de abatum no se dan ni sikwam esi chese no credit eye ba ko pe nam se o ma Sofia amanu baby wo ho a abakwa mu se enye nipa ba ko fo so ntini besi kwai da bi isu wo ho wo se me ni Sofia eni maami etina si na yehwe ho no se mi amede ne beba wo ho mi amede ne beba yebesi aye fuseni mbotrinko wa na ka so wo ka bi ni wa fa ho adi wo ho na na fa ni ngwa bo na aja sore le fa na bebo ni nwan na kan kan sa da obi mo fom baby mo no antira obi a wanya ama ne de so baby mo ba ba ha fra no anka mo ba ba wo yo asa we ne fa fra mo ba ya
Opemsuo.